Mesai emo akwa babiem Badwam so ni brason say yetna say ye ba bedi nkomo maka kyo say apomode ne de wa abonten na bede na wo hwehwe a wo hu edunti na brepamo no ye di nu papa ene biaye a wo de woni kyeremu abenya resabia papa ye de nam Badwam so esomwo na na mama BC atna say enti ye nkọ Kelmed Pharmaceuticals Limited wo mu nupa wo de aba no eho da wo ba no pay ena yebo mama BC mache yeah na wa ene pile leaf aba ho ointment aba ena capsules nso aba ena BC 56 cream ekradro no ena nso aba Ayulab's gripe water aba Mollis baby massage oil ena nso aba ena fa he ne yesha se afri ye bebo ne nyina so tim na afi ye gina BC so de ewi okay yo meda tiefo ase na madam ahwefo so ase anope se o ha mapomudinti na ye nam ye dam ase me fi Kelmed Pharmaceuticals Limited ne mo betwetwe nkomo kakra afa ye nduro yi ho eno no ye krafi India man mu ne de aba oman mu ha ye wo Ayulab's gripe water nkola edrop tatashe akwala no se ofifi se odwa na nan ketenkete ni fruma dan frama gina ne yem o de mana tew na ateko afa ye wo Mollis baby massage oil eno so akwala wo wia o sua nante ne ade o de stra na o de massage no a ema akwala no ni mojampo edi afurusa na yiye ewo ni mu eya obie ni ho opem ho a ogina ho piti eya obie ni ho ena ye wo palm leaf ointment ena ne tablet eno so eye koko edro abroni beka se pulse and ase hemorrhage ena ye wo BC 56 eno ne kura mi eno so eye ekura dro tatashe a wo bosho na ekuro bi apa baby afa ekura dro no BC 56 cream o dansa kura no because edro we de ye mfa baby epebi a ye benya bi ne ntudwa na ye mo numbers ne so na afa ye nwram na ye nhwe se de nduro ne tie sanse obi wonu a wo sori afri TV ne tie no e fa hin obi benya bie ye pebi atu anasa atra numbers ni 055 266 7712 ena ne etwagu ewo afidie na so obia emfa bi no onfre obenya bi enti afa ye ni nkomo no BC 56 cream edro nwanwaso edro stronko a etikuro te no ene Ghana fo nche eho adanse medamasi ebiem BC 56 wabo edu papadin a eye ekuro eho adwuma se eka kuro a ye kuro ahoro mienu abroni beka se open wound and a closed wound and say open no ho asem ena ye be kura ni da ho kura da ho na mani ohu se kuro ni eno ho asem ne ye be kan anope se wo ka se ekuro ya ekuro tu a woni ahoto nti se ye ka kura ebi ne abrasion bibi etwitwi bibi etwa cut burns bibi ahyehyew ana se wo ye diabetic ena watukuro a entimi ngu diabetic wounds ena slow healing wounds ekura aye mena na baka se kukudabi ekuro bi a ada wo ho yes ni mpo obi wo kuro bi eda ne nan ya samre na ekuro ne be sha asene ne ye wo me ekuro ne da so ho entwentwen so kona kope BC 56 Kelmed ena akofa fi India man mu aba o man mu ha enhaban ba any side effects be are very natural ye kan haban papa ene ye de ye ti kona kope bi ekura eda wo ho a etete wo ha hai me se enra ye de oba ko ba maso ye enya asam ketwa na me se kan wakoma to yem o se ye kan ye me hwe ye enti na me de mirika ban krofo so di ho adanse o trend yen kona kope BC 56 ekuro no adokro se den ekuro ni bi wo ho a aye ne ho se bi na ntwi bi esra wo ase afo peche eno na BC wo de kaso a nia awo na pro essay etwa wo nan na afiri ho no no na BC yi ni nyina afiri ho de ye wo de kape be yiye ni no na nsufin na ewo mu a ema onan no essay no atwetwe ni nyina afiri ho
na afi ama ekro nani ada ho na amwa se mejibi na bibia yeme na mreta afi mo ho se nsuo sone na ade nsuo efiri hin nsuo na me kai se wo kan se ebetwe nsuo bia nti ade na wo se nka edidi me nam nim ne botokuro no ani ho no mo a na wuye no ano no eye efiri ho se wo kan ebeye obi se sebe kasa na ye wo de chale mo ache adro we ba 20 years ago aganya se kotwa wo me na ho mama me da wase wow obi bia ekuro da ne nan se edimfie ahe janfie no to baabi na kona kope BC 56 a doctor for eyusu omo ankasa akuku dam na ankasa eyusu referral points eyusu me kan referral points hospitals akese ni nyina eyusu bi onko baabi wo benya bi ekura ada wo ho a etete wo sabe wontimi oyoba wontimi skirt de bia ntoma si wunase be matraza eniema hihye niema mu o na de ne kura wakata so ne heat ese gina mu kura na mu da no sa nti eno na wo di BC eka BC ekot yiyi eni na apro no atwetwe ensuo no afim afe amoa no na bonus a BC ede mawa eye unique a enu nkaye na sabe emohu no eni bi no eni se wo di ye kuro no na kuro ni wu a enya wetwa enya afe na wo kɔ plastic surgery ni akoye drafting ye siesie kuro na ni ekotwa baabi e de abeto so ene ye frɛ drafting no wonye bi da afi kuro ni ye wo na wo di BC eye a ye ntwa wo nan ene sika ni ho wo twan ama na didim edidim na sa wo de kɔ hospital ye be ma wa akoye test ye koti kuro na ni ya de lab na ya ma wa akoye test wo ye test ne ba na ka wo dompa eno ano no doppler ye twa free ho no time wasting enti wo tena ho ame akotwa wo nipadua na akwa ba bia to atwere mbre kwa edro papa sei aba ntwentwen so eso enti se nkaye no very economical nkaye no ba ku bi amre bi ye de bre 15 gram emohu we 50 gram esa sevu sika mekwa na no meseketu abi sai wuyi a ehyem kakra senia yaketiki da de atukuro na senia box ne tene saa na tie eye adwuma ankasa ye yusu bi nkrofo so yusu bi amanfo bebre yusu bi ehu se adroi se wo bantama nka nye se ye nan eye yi enti kona kope bi niema ne danso ene se enya wo etwa esan ye haba ma ne de ye entwentwen so BC let's say herbal okay herbal infiga na ha ba bia Ghana ban asaje atu ma ye nkasa mre na Adom TV kura de yanyi ntuma ya ma amfa metena ha aseme na wukai na mohwe enu na nkrofo de nenam na eduase na esi o empia bonte na che se emu adwuma biara enu ni weala me wasoye ho ebi obi mpo ni me hwa yarefo pa wo kura fa number no ufra ye de me number mema me ni ye fra me ekuro manager mama BC ba ko pe no size kona ko hwehwe me pe me number na fra me na me nka asem de enchrew enne memma obi nka wo nhye samre na twam edro papa ba ema obi mfa so kwa na no achenche enu so enka wo nto dan ma ne nka wo nto dan pie na wonan no pete ya na samre no atwam mama BC afo hia efa hin na obi hia dro yi bia pharmacy ni shop kora eye nkọ register we de oba ya obobo okọ asante we de nya wa ha bia ye wo ba bia pharmacy bia bowura na ne dosopo ni de no an Kelmed Pharmaceuticals Limited nti ye konkran ha no ma tudu ebe ye nuanum nkramofo asore dan no Adabrakra opposite Malcolm na Plaza Okanshi Elohim Adepa House Ashaman opposite Menya Krobo ena Madina opposite Malcolm ye kokofo dia Gapsin Pharmacy ena Bano Pharmacy yeko Sunyani a Green Light Pharmacy Mose Pharmacy ena 6 Stars ena yesan ko Cape Coast Buse Pharmacy Sankotex Pharmacy ena Pina Herbal Shop ena Ashi Pharmacy yeko Kumasi a Costa Pharmacy ena Freddy Mens yatu fan akodu Oboase so ye Asmat Herbal Shop okọ no mo a ubenya bi na pharmacy bia ewo ba bia opese wuto aduro bia bowura ho na bo BC 56 eye 50 gram tobi na wo haw nyina so betwa number ni bi na number no eye 055
266 7721 enne etwagu afidie na ase no fabi na frɛ yɛn yɛbɛ gyew so ehare so ne aba abesewu yɛda mo ase yɛn so yɛda ase pa mama BC eno no enupapa Kelmed Pharmaceuticals Limited edi abadwa so yɛdi ka pie leaf wo Molly's baby massage oil Ayulabs gripe water ena kukudam no BC 56 cream ehon komo ene yɛdi ntina se makuro nka won to dem ena me dem ntimi nkoni pɛ me so de wote yɛhye na ahwɛ na nsuo bɛsɔne a na wapɛ goals na yi na de akyekere wo nan na se na etwensuo ne na etwensuo ne kakra na afei wo ho ahan wo ye na ye ho marathon ko twetwe ne bi akakyire ye ba ebeto so